Jesus, I would be a millionaire. Very something. So
Amen. Hallelujah. Esianka radi nyankopon di. Ebra na so. Na ya sorry onyankopon awie fie ha ayehye. Sa na minim sa wonso fie ho no awurade anim anyam aye kese e wo ho. Ba bibia wo bia eye Sompa TV na wutie. Na fe so Sompa FM so na wutie. Facebook nso eye Sompa ana se wubetimi enso ede wa fidie na ato no afre obi nso se ono nso entie Sompa TV ana wonhwe Sompa TV na Cedar our program no eduru ho ebre ya so se onyame akoa na awurade afre no no de na asema na wie ebrem no yakɔ ne nkyɛn na Nicodemus introduce Yesu no wɔse se obi mfiri onyankopɔn nkyɛn a ontimi nya de oye no kwasɛm se papa yi ekasa me pese ode oye kom anwumre na wutie no na hunu se ampa onyankopɔn de ahintasɛm ama no na awurade aye ne difo ama na manaman na awurade ahyɛ no se ɔsɔfo ama nipa pii na waye ne bishop de ama afoforo nso se awurade na monso na onso onya emwa hallelujah na ebrehim yabekɔ ya papa enkyɛn ne ama Bishop Albert Sakikwapon Akwaba Bishop anidie kwase mo Akwaba asɔfo na joso awura na pomo te sanyo Bishop awurade yankopɔn adom tie ho ya pa na kriu ne nyina na mo pomo te sanyo ya ho dere ya ho ya pa awurade adom tie hallelujah amen energy na ni wiase no kre wo brebon mo energy ni wiase energy ni ho Otini ama kokoko Sompa FM. We nyina transfer ni say maya hwehwe agapade wo asase so sana Bible kan na obi bia momoden say obetoto nneoma my God na waya den wanya osoro ahenni no mo akọ yes amefa sa akonya isu na mencha Sompa TV ahwefo na Sompa FM atie FM ne monso so a mone ye esom o Facebook no nyame o nhira mo pi amen ebrei dia ye Cedar hour na obefa o phone no na wetimi afro obi na obi so afro obi na waka kire se brei aye bra nyankopon djuma ye ne nyame somafo no my God ebra na du so ne nyame ma eba be che nyame asem yes na ye wie na ya gyina so na ya bompai yes na sabre die ya me pasa me mamo am Facebook so no mo ye nyina na se mo be like page no na ma share ama afoforo so nyame sama ebai na afoforo so ayeden atie bi yes eya me bi sa se otete se osofo amafo wu yese ka atete obi yese helicopter akum obi yese obi ato nsuoma oso ye bi sa oso da ben na wosu be wuo Ye nyina ye je ya wosu dine ho wa wo hwa me a wotem da ben na wosu be wuo na die na wosu ebe kun wo na hifa pa na woso so obe wu ada no o papa bi o onua bi onumonyamfo bi na ye de koko boto asesa no no onso so die na be ye wo boto sesani asofo obo wa hu bebe bi a ode ni container asie ni emonwu nyina wa hu na onso so hin na onso de no de besi eno ne asem no yes enti so onsuro bibia wo wi ase a awase o dwene wa wie ye se be wie me sen ebe si me se bosome ya ye de Cedar hour no ba ensama ye de bra hwefo nyina ne se ehifa na ye gya no mo nyankopon no wo
Also for the other we are say and I'm say you part in sika near Japadi ya na ye refi ho dia na si kentampo 4 dia na si ho amanfo mawo men kai obi ya wanwumre yes kentampo kwantimpo no so osofo dia na si ho nipa 53 ka dakro osofo dia na si circle kwame nkruma circle ebra na nsu ayira fa ho na petro ni nyoma nipa dodo June 10 2015 June 10 osofo nyoma ekoso enti ye ba fidie so na ye ka kire wo se ma yentie nyame asem na yenyina so mompaya eya akwanya na wanya o wa wo hweme no eya akwanya na wanya wa wo da wo dem sori na tenase o na bridge ya boy obi wo ha osofo na no maduane asa obi ono no hwe obi school ono no obu obi ono no de ne fie bia ma obi atremu osofo wo yesi yebetu wafrim Sompa FM. na on kan trasem no o se Pharaoh bi obedi ade no nim Joseph na Pharaoh no di kan no nim Joseph na Pharaoh foforo no ba ye ne de no nim Joseph. Praise him the Lord. Hallelujah. Hallelujah. Ho. Amen. Wow, shame na me no na hallelujah. Ho. And nyame asem a yedru so a bosomi me ne wo che ne se. O nyame a yasom no Nyankopon no eni suban te sei. O Nyankopon suban eni na bufuo. Enti nyame na wo som na no pa awia ne anajo no. Ni suban te sei. Na bufuo so te sei. Dia mumu bebre na ye ni ma ne se nyame ye odo Nyankopon nyame ye mobro ho afa agya akunafo akunu oni bia danfo esa na ya ye mu bebre ye ka na nyame bufuo no so ye ni ma na ye ni mo osofo nipa bebre adwene ne se nyame pagya wo ana wawie nyame hira wo ana wawie nyame didibia bi ma wo ana wawie onya banua bi transfer wawie oyo osofo no nyame di adoma chede bi ma wo wawie osofo unwie enu nti na ye mo bebre ye mema ma ye homne so ne ye dwa ahatan ne nuama me se abrabon ye wo na wo nsa wo ye numu se ya obenefo bi ani asase wesu a obetimi de bi aka wa mana ye nsia na ade bi ato nipa bi a wasase so no ebi betimi ato gise Nyankopon hu mobo gise Nyankopon ye dan oboa. Praise him the Lord. Hallelujah. And I am called Facebook no so na yama wana ona mo ya somwo Facebook no so yama ma kwaba ani de kwa so ye Facebook no so yama ma kwaba Linda Owusu wo ho Safu Junior enso etie ya denden Vivian Boatema Maryland Ayeyi Felicia Nchuwa Catherine Ekpe ena Zinabu Amedu Osaman Wazinga ena Ayon Akanwe enso ewoso Felicia Boaten woso Nana Aba Jesiwa enso woso Nana Yaw Eje woso Lily Opon woso Noble Queen enso woso Ozofu yima fire to aso yo Benjamin Kusi enso woso Philomena Dua ejina so Ruth Asamo ejina so Nshiraba woso Bismarck Abasi enso ewoso Mavis Owusu enso woso Ruth Asamoah enso ewoso Agnes Nyame ejina so Princess Michelle enso ejina so Nshiraba ejina so Alice Blessing ejina so Omugusu be so for your mama on so kakra yesa ho be Joseph Sams enso ejina so Hallelujah. Amen. Mon share Sompa FM. Facebook no mon share Sompa Facebook no mama. Na monya da mon fa mo comments nya dan emra. Na nyame asam no so eba no so for anoden. Ma pasa o fa o book on. Aya wo onwoma na wa fa o tweredua. Na ye nko. Na wo twi nyina mede kan aka kira wo se. Niama wo Nyankopon suban ene na bufuo ho no. Onyankopon a yesom no no.
we have God of mercy. Say nyina ye hunu say onyankopon your domfo ne mobrohunfo agya ye nim saa. Ade ba kwa wo so hunu say onyankopon so wa abufuo. Wa say wutimu say nyankopon so wa abufuo. Ye nyame abufuo a na wotwe nyina me no ka nyame abufuo ho asem. Sa ye wo nyame abufuo e solitia oman. Enti oman kan na nyina nyame abufuo betima aba oman no so a how near Benedie no sofo ebeto oman no. Oman ni nyina. Oman no nyakopon betime di oman na hye. Atamfo sa so how near man ne nya den ento. Eno na ebisi ye. Na ye na janom kopie enomufam wo Babylonia. Nebuchadnezzar ebe for man nyina kwankwa sum nyankopon ka say 70 years o man no be see apenie o man no be hunu amane nyame bufo ba o man no so de ode bere o mo no asofo ye wo nyame bufo a eba abusua so tuti mo say abusua ni nyina wase ehye abusua ni nyina ehunu amane nyame bufo timi ye dan eba mo so nyame bufo ba David fie so oso man enkrante empafio hoda osofo nyame ayesom no opo bia ni timu odin a eyo nyankopon Sompa mo bebre mo hwe me mo tie me mo de nyame edi agoro o de nyame yonu ti me pai for mo osofo onu no ko ye akoyi ye na gya no free Misrim so de o mo ko Canaan asase so ni bufu ye da ko o pai from nipa 23,000 na big strategy can ya penso aka be twere na Guinness Book of Records 23,000 da ko nyame no Hallelujah. Amen. Ene bosum nya otwe nyina me no kasafa nyame abufuo. Obi adwene ne se ena maye bibia ma awrade enti ne me koye bibibia nya kura na nyame de beche me. Ho na ka kire wo. Me nyame kasa me ne nyame di nkomo nyame me da ye ka. Ho na ka kire se oda na ka no kire se bibibo ne ntimento. Nyame abufuo ntimi nya de e ma wo so. Na wotwe ye se nyame abufuo a eba ankura so asafo ebia enene da di kan a obi ne ye som wo Sompa radio ne Sompa TV no so na wotwe bonipa ba ko a onyame bufu hye ba no so na hwefo na tiefo enya den enti de ye kan no fidie mu a na mafo fankan yo bishop nyankopon enhira o ye hunu ye se Miliam Moses mo ni Elon mo nuaba nyankopon eyi Moses na Elon ene ni nuaba Miliam kasetia eye omu nua Moses adenta nyankopon ne Moses ne kwa ne kasa nti nyame abufuo eba Miliam so makwata gu no asofo fatu aso omo sense omo ntia se wa mo wale kus ne ba ala se Ethiopia ni ba enti nyame ma kwata egu no ama ne kwata kro na chi na makoma nso asofo abandie biom na oso te Bishop ebra Moses nso Awurade Nyankopon se oni Israel nkasa no mansuo mra Bible so anye onyame konkron o man nanim na Awurade abufuo ba no so o ka che straight se fro bra soro ha na memekum na Awurade kokun no e wo ho no tie no so ma me hu Onyankopon se onyame a onfa na asem ni agro na nabufuo sore wo so a eden also beka kakra Bishop na mi show eja to ne kakra nya sa asofo no kwa hu be yi Bishop na mi show mo ehwe Adam so ebra Nyankopon ebo no kokose duaba esitro no oni bi na oye asoti wanya asoti okodi ye no Onyankopon abufuhye nso eba ne so na Nyankopon abufuhye ba de no ye Adam opamani free edi true opamano free it asase no wawura o odi agro nyame be pam wo free wona asase no so nyame pam amanfo enye so pam no keka odi ka boni dua eno osan pam no enti ni papi osofo ni pa bebredi ade ehye na beye ena ni pa bebredi ade ehye na ye fie nkwa na ede aso ni suban ne de onsesa so I like that word when nyame bo ni dua no na se nkrofo bi wo wa Onyankopon bo mu dua oh osofo semra no ode
ene ye kotwere sem nipa ba ko a osofo onyankopon na yi no ene me no fa otwere duan ye mie ye kinkan sem no ko First Samuel yankan First Samuel chapter 28 one na yehwe verse 18 nko a yehwe nyame bufo no ansana ene ya san yachi. First Samuel chapter 28 verse 18. After 20 no brako. Verse 18 to 20. Or say, esane say. Wantie Awurade. Ene. Na wanye na bufuhia so ade Amalekefo so nti. Na Awurade ayewo eso ade enei. Awurade ayewo so ade enei. Na Awurade di Israel so ene wo be hye Filistifo nsa. Awurade di one so be hye Filistifo nsa. Na wo kina one wo ma beba beka me ho. One wo ma odie Nyankopon o ka kyo so cha tomorrow by this time one ma nyina obewu. Obu a 2025 year ewo mu no. Ohu December o. Da ya wo so ni nneema wo ye tufu a wontie no eto da Nyankopon na nkasa osofo nipa bi di emim nipa bi ha nipa ha nyame enum onyam se nyame ma o chira ba be kam ho obeba be kam ho na Awurade di Israel dom no nso be hye Filistifo nsa ana amamu ni nyina te so my Ghana nyame de be hye ahomone ne atamfo nsa so mo ha ye nipa ngu basabasa ka ntwitwi nwe ye so obeti ye se VIP ko obeti ye se 2M ye ben express ko obeti ye se private car bi ko obeti ye se Tata bus bi ko obeti ye se abion bi ko wa nkodu emu nipa nyina wu nyame so de be hye die na me pese me ka kira hwefo ne tiefo Nyankopon na ye som nyame na ka asem wo ya kira ohene solo na ya hwe nyame o ka sa asem che so ne Nyankopon tem ti sen ye mie ya twere so me ba ko ne tem ama ye hu no ye First Samuel chapter 9 verse 1 to 17 ewa and so for kind kakrape na hwefo ntie na mo amotwere no anya botere ayeden Samuel ngoma edikan tienkuno chemu baako ekosi dunso na Benjamin ni bi wo ho ani den de keys o ye Benjamin ni asini afie ba be krad ba sero ba abie ba obere ma wo ye odefo na wo ba bere ma bi ani den de so ablante ne ho ye fe na Israelfo mu biara ensene na ho fe efri ne mati sokosi ekro no wo wasene obiara o man ne mu na so aja keys emfrumo yirai na keys ka che ne ba so se fa asomfo no mu baako ka ho na so le kwahwe emfrumo no na okofa Efrem be poso na ofa Salisa asase so na enso wan hu won na ofa Salim asase so na enso woni ho na ofa Benjamin asase so na enso wan hu won na oduru Saf asase so no so ka kire abofra oka ne ho no se blama yensan ko na maja anya efrumo no de amedi ye ho dadwen na enso osomfo no ka kire no se hwe Nyankopon nipa bi wo kuro yi mu na oyo nipa nanim ye nyam de oka nyina ba mu mayenko ho ebi obeka ye okwan a ye kuro yi ho asem bi a kire yen na so bisa ne somfo no se hwe ye kwa ade na ye de beko akoma oberema no na pa no asan wo ya ade mu na ye de biala eni a ye de koma Onyankopon nipa no ade na ye wo na abofra no bua so bi o se hwe mikura dwetɛ bena bupam mu enan mu baako na me de bema Nyankopon nipa no na wa kire yen okwan akane no Israel so obi ko bisa Nyankopon ho ade a okase momla me yenko de hunufo no nchen na de ne ofre no odifo na akane no na ofre no odihunufo ena so oka kire na abofra no se a osempa blama yenko na okokuru Nyankopon nipa no wo mu no na ofru kuro no afro ye no ohunu maba a olifiri abesa nsuo na obisa maba nse odihunufo no wo ho ana na obua nse wo ho hwe wonim ha ya yentem nene wabakuru no mu na oman no bo afode ene sonsom ya ho mudu kuro no mu ala pe mu behunu no ansa na wakọ sonsom ya ho akodi die firi se oman no enidi kosi se obeba na ono na osida afode ne so ansa na wona wahia wono adidi enti monfro nko na ble yara na mu behunu na ofro kuro no mu oduru kuro no mu no hwe na Samuel fredi abehia won afro akọ sonsom ya ho
and so na awurade ayi Samuel asotre da kro ansa na so eba ɛhɔ na hyɛ na se o ɔse awurade ni odifo Samuel akasa ansa na soro eba beba ɔsɔfo to aso ɔkyena sɛsɛbrɛ ɔse ɔkyena sɛsɛbrɛ mɛsoma ɔbarima bi afiri Benjamin asase mɛsoma ɔbarima bi afiri Benjamin asase so ma na ba wo nkyɛn na sra ne ngo na sra no ngo yesi no mema Israel so na si no hwan memman Israel so hene ɔsɔfo fɛsi wɔ first 16 no ana kan 17 no wie prako na ɔnye memman free Filistifoɔ nsɛm na ɔnye memman ɛmfiri Filistifoɔ nsɛm efiri sɛ wɔn su aduru me nkyɛn efiri sɛ wɔn su ayɛ dan aduru me nkyɛn wɔn na ɔsɛ yɛnsra sɔre wɔn si ne hene no wɔn ya ɛnti yɛbɛma tɔni wɔn akan ɛyɛ verse chapter 8 no from verse 4 no ɛwɔ ato 22 no yɛntumi nkan ne nyina ɔnkan kɔ ne nyina etifi asɛm sesɛn anasɔfo yi ma wɔyɛ ready akan chapter 8 from verse 4 na etifi asɛm asesɛn etifi asɛm ɔsɛ ɛbla Samuel bɔ akora no First Samuel chapter 8 from verse 4 no ba no verse 4 was Israel for hwehwɛ ɔhene Israel for na hwehwɛ ɔhene ɛna Israel mpanimfoɔ no nyinaa ahyia ba Samuel nkyɛn wɔ Rama bɛka kyerɛ no sɛ hwɛ wabɔ akora na woma mfa wɔ akora so afei si ɔhene ma yɛn na woni yɛ so te sɛ amanaman nyinaa na asɛm no ansɔ Samuel ani sɛ ɔkaa sɛ ma yɛn ɔhene na woni yɛn so no na Samuel bɔ Awurade mpaeɛ na Awurade ka kyerɛ Samuel sɛ tie deɛ ɔman no nso seɛ ɛne deɛ ɔka kyerɛ wo no nyinaa ɛfiri sɛ ɛnyɛ wo na wapo wɔ me na wapo me sɛ menni wɔn so hene wɔn ne yɛ a wayɛ nyinaa firi da me yi wɔ Misrim ba yɛde bedu nne yi ɛde agya me akɔsom anyame foforɔ no saa na ɔyɛ wo nso ɛyi enti afei tie wɔn na kasa kyerɛ wɔn na kyerɛ wɔn ɔhene a obedi wɔn soɔ no atemudeɛ na Samuel ka kyerɛ Awurade na Samuel ka Awurade nsɛm no nyinaa kyerɛ ɔman no a obisa ne hɔ ɔhene no na ɔka sɛ yei ne ɔhene a obedi mo soɔ no atemudeɛ ɔbɛfa mo mamarima de wɔn akɔ ne nteaseɛ nam ɛne n'apɔnkɔsotefoɔ mu na wama watum rika adi ne nteaseɛ nam anim sɛ awɛmfoɔ na wɔde wɔn asisi mpempem so asafohene ɛne aduonum so asafohene afa na wama wadɔ wasase na asase na watwa ne no baayɛ na wayɛ n'akodeɛ ɛne ne nteaseɛ nam ho adeɛ na ɔbɛfa mo mama ayɛ aduflafoɔ ɛne sodofoɔ ɛne paanotofoɔ na ɔbɛfa mo mfuo ne mo bobe nturo mu deɛ ɛyɛ de ama ne nkoa na ɔbɛgye mo ayuo ne bobe nturo mu aba mu ntotosuo dudu de ama gyasefoɔ ɛne nkoa na ɔbɛfa mo nkoa ne mo mfena ɛne mo mmeranteɛ pa ne mo mfunumu de ayɛ adwuma ɔbɛgye mo nwan mu ntotosuo dudu na mo bɛyɛ ne nkoa na da no mo hene a mo ayi no adi mo soɔ no enti mo bɛsu afrɛ nanso Awurade emmua mo da na ɔman no ampene sɛ otie Samuel na ɔka sɛ daabi na ɔhene ara na onni yɛn soɔ na yɛn so epasa ahwɛfoɔ mo ntie bibi o tete no Nyankopɔn kɔ yi ne man free no mo fam baayɛ no na Onyankopɔn yi atemmufoɔ na di ɔman no so sa a yɛka ne sɛ judge Nyina ye tie Sompa na eduru baabi no a nipa yɛ friend sɛ odifo Samuel ɛna yɛ judge a otwa to a na ɔhwɛ Israel ɔba akɔkora no deɛ nipa yɛ friend sɛ Israel busuako ni nyina sɛ ɔmo pɔ hene o yes ɛna Onyankopɔn ka kyerɛ odifo Samuel ne sɛ ɔnya da ɔntie deɛ Israel fo no yɛ dan ɛka no na ɔmo hene enti ɔhene no Onyankopɔn nankasa no bɔ mmɔden yɛ dan etwu so hene ɔsɛ sɔ ɛde ma wɔn hallelujah amen sɛdeɛ yɛtie wɔtwerɛ sɛm enti nipa Onyankopɔn de ama wɔn odiifoɔ Samuel te ne baabi nyame aka sɛ ɔkyerɛ onipa bi bɛba obɛduru mo nkyɛn a Awurade mayi no sɛ ɔno na ɔnkɔyɛ dan ɔnkɔdi hene ɛma hwan Israelfoɔ nti sra no ngo na yɛnkan chapter 10 no ɛna yɛntimi nwie enti no yɛnkan chapter 10 no from verse 1 to 11 na tie hɔ nsɛm so yie yɛkan no wie pɛ yɛbɛkɔ Awurade anim. 1 Samuel chapter 10 verse 1 to 11. Ɔsɛ na Samuel fa enwoto ahwie gu n'atifi na ɔfe na no kan sɛ ɛnyɛ sra na Awurade asra wo asi ajapade asi
da japadeɛ so hene ɛne ne nkurɔfoɔ Israel so anaa na wobɛdi Awurade nkurɔfoɔ so hene na wagye wɔn afiri wɔn atamfo a wɔtwa wɔn ho ahyia no nsɛm na yei ɛbɛyɛ nsɛnkyerɛnne ama wo sɛ Awurade asi wo hene ɛwɔ ne japadeɛ so wofiri me nkyɛn na rekuro yi wobɛto mmarima baanu wɔ ahwɛfoɔ ne atiefoɔ mo ntie hɔ yi o Nyankopɔn ka kyerɛ Samuel sɛ ɔnhwie enwungu no so n'ɔnka deɛ ɛbɛba n'abrabom ɔtoa so wofiri me nkyɛn na rekuro yi wobɛto mmarima baanu wɔ Silsa Rahel da so Benjamin hyeɛ so na ɔbɛka akyerɛ wo sɛ mfurumu a wokɔhwɛ wɔn no wɔhu wɔn na hwɛ wɔagya agya mfurumu no ho dwene na mo so ne dadwene ebesi sɛ menyɛ dɛn mebɛyi ho na wofiri hɔ kɔ w'anim na woduru tabodupɔn no ho a mmarima baasa a wokura Onyankopɔn nkyɛn bɛɛta bɛhyia wo hɔ ɔbaako so mmirekyiri mmiɛnsa ɔbaako nso so paano mmua mmiɛnsa na ɔbaako nso so bebosa ahinama na ɔbɛkyia wo na wama wo paano mmienu na wagye wɔ wɔn nsɛm ɛno akyire no uduru Gibea Elohim wɔde Filistifoɔ abansifoɔ no wɔ na ɛbɛba sɛ udu kuro no mu a obɛhyia adifoɔ asafo a ɔsane afiri sonsomia hɔ na benta ne pinti ne mmɛn ɛne nsankuo edi wɔn anim na ɔhyɛ nkɔm na Awurade honhom bɛsi wo so na wo ne wɔn ahyɛ nkɔm na wadane ayɛ onipa foforɔ na sɛ nsɛnkyerɛnne nya bɛ mu ma wo a yɛde ɛbɛso wo so fa na Onyankopɔn di w'akyi na di m'anim sane kɔ Gilgal na hwɛ me nso mɛsane maba wɔn nkyɛn mabɛbɔ ɔhyia afɔdeɛ ne asomdwoe afɔdeɛ tena hɔ twɛ me nanso nkosi sɛ mɛba wɔn nkyɛn mabɛkyerɛ wo deɛ ɛyɛ na ɔdane ne ho sɛ ɔfiri Samuel nkyɛn akorɔ no Onyankopɔn maa no akoma foforɔ na nsankyerɛnne nyinaa baa mu danaa na oduru kokoɔ no so hɔ no hwɛ adifoɔ asafo behyiaa no na Onyankopɔn honhom besii ne so na ɔhyɛ nkɔm wɔ wɔn mu na wɔn a ɔne no kane nyinaa huu no sɛ ɔhyɛ nkɔm adifoɔ no mu no nkurɔfoɔ no sesee wɔn ho sɛ ɛdeɛ ne deɛ ayɛ kisi bɛyi sɔɔ nso fra adifoɔ no mu anaa amen ahwɛfoɔ ne atiefoɔ sɔre no wa enti mambubu ne so ya ɔnte aseɛ deɛ na mepɛ sɛ meka kyerɛ wo a wohwɛ me a wotie me nipa nyame na nkasa yi a wasra no ho ɛnyɛ onipa honhom na ɛbɛsi sɔɔso ɔso Onyankopɔn na ne honhom firi soro ɔsɔfo abɛsi sɔɔso nti ɔmo a monim sɔɔ ka ne sɛ wɔyɛ kisi ba anso so ne sɛ ɔhyɛ nkɔm ka hintase nyame wabɛyɛ nyame diifoɔ wabɛyɛ adehununi wabɛyɛ sia ɔsɔfoɔ sɛ nipa wei kanyame bufuo betimi aba no so kana wie yɛbɛyɛ basabasa enti wo a wohwɛ me a wotie me ɛnɛ na nneɛma nyinaa yɛ from ama wo a wokɔ ba wode kaa kɔ ba wotena play mu wokɔ ba wosisi adan sisi fie wohyehyɛ nkɔm wobua nipa o na Nyankopɔn na ɔsoro ne asase ne emu ade dodoɔ nyinaa yɛ ne dea no woyɛ w'adwene sɛ wobɛtu atia ɔno Awurade anim a ɔno Awurade anwie wo yie ɔkyerɛ bɛhwɛ Saul awie yɛ yɛnka deɛ Onyankopɔn ɛkafa ɔno ankasa 1 Samuel chapter 15 verse 23 nkuto na yɛmɔ mpae wɔse na atuateɛ te sɛ wakɔ abisa enti wo a wohwɛ me yɛwɔ nneɛma no bi wɔ hɔ a ɛyɛ akyiwadeɛ wɔ Awurade anim enti Awurade sɛ wotwi atua ɛwɔ Awurade anim wohwɛ me wopa mɛkɔ asɔre mepa me nkɔ asɔre oso yɛ kristoni botaa bɛnti na Onyankopɔn bɔ ɔba asase so nyame bɔ sɛ bra na bɛsom no na ɔno Awurade nhyira wo enti Matthew chapter 6 verse 33 no ɔsɛ hwehwɛ ɔsoro Onyankopɔn deɛ bɛn ne tene ne nyinaa kane ansa na ɔde deɛ ɔhwehwɛ na ayɛ dɛn aka ho Ghana mpanyimfoɔ sɛ sɛ yɛ ne nyame yɛ dɛn Ghana mpanyimfoɔ Nyankopɔn yɛ ne nyame yɛ dɛn Ghana hemfo ne hema
Ghana asɔfoɔ deɛ na yɛyɛ ama ɔman na nyame de ahyɛ yɛn nsa no ɔman na yɛyɛ asomfo wɔ mu no deɛ na yɛyɛ woso hwɛ mo so yɛ kristo ni wo sɛ ɛda bi nti me nkɔ asɔre biom sɔfo bi nti wote fie da wo pɛ na wobɛkɔ asɔre onyame bufu ɔse wayɛ dan atuateɛ te sɛ wakɔ abisa enti wo a wohwɛ me a wotie me woatu atua wɔ awurade anim a da wo pɛ na ɔkɔ asɔre ɔka kaka ne fie a nyame pɛgya ɔkakra hyɛ wɔ animonyam nti no ɛnɛ korɔ ɔkasa tia nyame asɔre ɔkasa tia nyankopɔn korɔmfoɔ nyame adwumayɛfoɔ ɛnyɛ yɛ pɛn so nkwa na nyame asɔfoɔ wɔ hɔ ɛfiri tete ɛna ɛnyɛ wo nkwa na ɔyɛ ɔsɔfoɔ ɔsɛ na asoɔden te sɛ amumuyɛ ne ahoni ɔse deɛ bɛn asoɔden te sɛ amumuyɛ ɛna ɔman n'aso ayɛ den enti saa nneɛma no na twerɛsɛm no ka no ɛso so ayɛ den na wotu atua na wote sɛ obi ɔyɛ bɛyie ɔso bosom watu bɛyie watu bosom asɔfoɔ wotwa mogya agu soɔ ɔse wote sɛ nyankopɔn sɛ wo ne saa nnipa no yɛ pɛpɛpɛpɛ enti ɛmfa wo nsa baako nkyerɛ kɔnfoɔ bi so ɛmfa wo nsa bi nkyerɛ bayifoɔ bi so ɛmfa wo nsa nkyerɛ bayiboro nsɛm bi so wo so atua no a wɔte wɔ awurade anim na waso ɔden no bible sɛ wo ne saa nnipa no yɛ pɛpɛpɛpɛpɛ ɛfomsoɔ biaa ni wo ne saa nnipa korɔ no mu ɛsiane sɛ wapo awurade asɛm ɛsiane sɛ wapo awurade asɛm nti ɔno nso apo afiri ahenni ɔno nso so apo wapo wo sɔ me na mede wo si wo soɔ wapo nyame asɛm me so mapo mayi wo asi konwa yɛnhwɛ deɛ wɔnsa yɛkan kane no deɛ mema wɔkan ɔse ɔkyena ɔne ma nyinaa bɔbɛkɔ asɛm ado enti 2025 sɛ ɔman no mu mpanyimfoɔ yɛansa nkɔhwɛ tete atempɔn Jeremiah chapter 6 verse 16 a nneɛma na ɛkɔ so no asɔfo ɛbɛkɔ so a afei kora ne ɛbɛhu n'akɛse o nneɛma ɛbɔ ɔman no so wei ne yɛdeɛ bɛn na ne nketewa ɔman no kɔ su mu ɔman no koradie ni hɔ ɔman no nyinaa porɔ deɛ ɔka no korɛ no saa nnipa no ne ɛsɔre tia no enti ɛnɛ asɔfoɔ wɔ he asɔfoɔ nsɔre amanyɔfoɔ nsɔre ne hemfo ne hema nsɔre na ɔman no nyame de ahyɛ yɛn nsa no nyame bɛbisa firi yɛn nsɛm na woanhwɛ yi a wo deɛ n'ano de asɛm ɛna nipa a yɛfrɛ ne sɛ Mordecai a ɔka kyerɛ ne wafa aseɛ no ɔse Esther be very careful na ebi a onyame nim kwan a ɔbɛgye Israelfoɔ Jewfoɔ yi na wo a wohwɛ me na wotie me ne deɛ woanhwɛ yi a wo ne wagya fie mu bɛkam mobɛyera nyame hyira wo na ɔma w'ani mmra ho so ɛna ahwɛfoɔ no atiefoɔ sɔde no wa aso yɛ mmerɛ no yɛ dan ɛsua yɛbɛkɔ no kakra nkakɔkyerɛ yɛbɛtoa so ne ɛhu deɛ toto ɔhempɔn sɔla nyame asra no ho a ne honhom abɛsi ne soɔ ne ɛhu na awieɛ nipa ɔhyɛ nkɔ hu deɛ bɛba nyame hyira na ɔnyɛ ɔkɛse wɔ Yesu din mu amen ɔsɔfoɔ ne yɛbɛsrɛ Awurade adebɔne bi a ɛtoto nipa onyame wo mmɔbɔ na awurade ma no mpare wo ɛmpare wo ma ɛmpare wo kunu ɛmpare w'adwuma se yɛbɛsi da awa so pɛ yɛse fa nsuo si TV no so yɛade ɛkum nipa accident so ku nipa anrɔba ɛse take nipa ɛgya ahyi nipa wiase bɛn na yɛaba fa nsuo si TV no so na fa adeɛ a yɛfrɛ ne sɛn o documents biara fa gu so na yɛbɔ mpae wo ba bi photo yɛ bi photo w'adwuma bi o CV o passport fa gu so ɛnɛmmerɛ no kɔ yɛbɔ mpae yɛ 5 minutes ano ɔhyɛ da yɛbɔ ne a wɔso so nyanyame bɔ ɔkɔkɔ sɛ danger bi ba da yɛ na wɔso nyɛ kyɛ sɛ danger ɛba kasa awurade Yesu ɛnɛ wasɛm aba awurade humemɔbɔ humabusua mɔbɔ humasafo mɔbɔ wɔ Yesu dem God have mercy mercy be a one of our fire. God have mercy.
Mama share our Facebook, the YouTube, you know, among type say God have mercy on us. Ye bomb by a tossum in or software, ye hunya mebufu, ye bomb by a sre, nipa your friend said Moses or sre, or say rather a bufu out person or ye or man, a rather. Gifro man so ready tie e rado tie wo a wo hwe me a wo tie me abufo bi ba wa busua so abusuo bi nyame abufo bi wura fi ho ewura adwuma no mo ewura asafo no ka se rado yesu wo abufo biara eba me so eba masafo mu eba mabusua mu eba krodua no mo ewrade peguma me ewrade home mobo ewrade home mobo se no mobro ho se tie wo yesu demo Fie wana na bomba. Jesus Christ. Erade me peja hwefo ne etie fo ba wani. Amen. Erade bufu shobi a eba man no so. Eba krodua no so. Eba yebusua no so. Ewura ye fie ho. Ewura asafo no mo. Yes, say Yesu moja na. Ehwegu Calvary no. Enkasama yen. Enkasama yen. Ente ye ho. Enye fro hawo mo. Enye fri musuo mo. Wo Yesu demo. Amen. Amen. Mo am Facebook ni nyina mo type amen. Prayer number 2. Osofo se eba sa pa nyamebufu ba pe na waja wa hye bronsam nsem na onyankopon wa ma bronsam take control ti emu bebre bronsam take control ene nipa dwere nyina ye sika nko se nipa se nipa nyame abode ton nubone ema nipa krodua mu mpanyifo ho osofo onim na okoka de ba bebo amane opa ko yesu tire wo baabi wo bete na yes so far bankra na abeka sam bobo di oda wona ye bom paye o how ba abusua so bosome kakra ya ka wo yenim afi aka bosome nayo emu nsam ho anenim o eno na Nyankopon se sibro nsam kwan na obedwane o se wanum na wasiesie ahoden watamfo nti ene ye bom paye di kan kas etotu me ne kasa Awurade Yesu o si yensi bronsam kwan na obedwane wabufo bi e ba ye so na ma atamfo atake over ewa ya saase so ya busuam ye fie ho ya wariem ya juma mu enedei yani abaye ho so yani ntum Awurade kae Awurade seseya Awurade komaye omone fo no hwehweye etia me ma etia me yankasa etia me juma da ye so basa wo Yesu
dem o Yesu dem Awurade promuja mame say no mame say ya ya wo chuna o say ya be wa no bo pa ya be wa no Jesus. A bumpire a chato. Jesus. Now what we I can't name you na kwawie any weekend see o de wabusu no ma share radensa. Ochena wadwuma so weekends mo bebre mo be kwa yie wo be ko party wedding wo be tutu car mo hwe me wo bi man so be fro train akoko bia fro flight ni nyoma ye de share radensa. Da ye bi so wa so na wotwi enye da ye papa wo so sign da ye no enko ba bi efri ba ye utwa da ye num ka se urade Yesu na wotwi na aka wo mu me de mabusua me di fre ni me fi ba me juma sam da ye boni bi amaso so me sign on wo Yesu dem na fa wa koma so ade kwa urade bi wa no na wo Yesu dem bi wa no Jesus Christ. Obi bi oyare bia fa onsa to ba bia yare no wo. Yes Lord. Obi bi yare fa onsa to no so. Erade hohom eba obi nchen sese ya. Jesus. Yare bi to ayira sese ya. Obi nya na yare sa sese ya. Amen. Obi bi a ohwem ya otime yare di wunya. Jesus. Ji wa yare sa sese ya. Jesus. Ji wa yare sa sese ya. Amen. Obone fo ne hihye biara. Ene erade se no. Amen. Erade se no. Amen. Ji wa yare sa. Amen. Be healed. Amen. In the name of Jesus Christ. Obi oshamia otiemi awaso da ye bone na wotwi me di Yesu di twa da ye no. Amen. Me sign da ye no. Amen. Da ye no nko ba bi afri ba ye. Amen. Wo Yesu demo obi bi oshamia wotiemi me di na wotwi hwewrade nsa biom o kire ko enuma so awoton ayento. Amen. Ade bi da wakoma so awrade ma ne mremu. Amen. Ade bi wa bon pa ya che awrade ye. Amen. Wo Yesu demo na ma bon pa. Amen. Amen. Samre peja unsio me no bompa ya ko unsio no documents so Awurade obi a ohwe me otie me insio biara wa peja wa som enani Yesu moja. Amen. Enani ayaresensu. Amen. Enani miracle water. Amen. Enani the blood of Jesus. Amen. The audience you be bia dance ni echire. Afe o documents bia me fra dance go so. Na me favor enter o documents. Amen. Wo Yesu demo na ma bompa je me so say amen. Amen. Me de 1 hour esi wanam say ye de mrene eye adwuma wo fianti me de 1 hour esi ho obi biara say ya oba say ya ukru say ya adwuma sem obefre na ya bompaye ososo da ya basabasa nyuma bi how eye 1 hour 10 to 11 numbers na go screen enim TV no enim no number edikan na esan ya WhatsApp number eye 0557 000 967 0557 000 967 0557 30
90 90 80 80 0557 0557 30 30 90 90 80 80 last number 0553 0553 53 53 53 89 89 0553 0553 53 53 53 53 89 89 obetimi afrɛ numbers ni nyinaa ma me ne wabɔ mpaeɛ ɛyɛ Cedar hour na ɔte yɛn kan sɛ Yesu ama ɔkyena same time 9 to 10 ɔkyena deɛ yɛbɛbie lines na atum ama wɔ so watumi aba dwumadie ɛno so deɛ meka kyerɛ no sɛ bere yɛ bere bɔne ma ani agorɔ wo a wada sɔre na Kristo bɛhyɛ no ama manyi wo TV no firi Sompa TV ne Sompa radio kɔ so a na yɛfiri ha asɔfoɔ foforɔ so de yɛkyi a